odi homa no mu akoten pa ne din ne eja kakari dai bia osoin se owogua so a one obi eridi oponkwa no na homa ne kan anase homa ne kire yen se na obi edi ano de da watu aka na asema eja kakari eka kire no ene se na ni sika do so na otumi de oponko ni kofie sa ne se ni oton oponko eye sika ena ohwehwe eya mpa nso obi odigwa bia ye nyina yenim se eye sika mfa so pi ena ye hwehwe ampa tesenia panyin kakari kan no esa ne se otumi tu ya sika kesi nti wode oponko no ema no na wode oponko ne ma no dai sunum no wode oponko no ma no wode oponko ne ba fie ode oponko no ebedu fie no ne nkwea no ni ade nyina obi ani je aboa yi ho aboa yi so we kama na eja kakari ani je ne ba no ho senia na ani je aboa ne maame no ho arape enti dakro oye ise aboa no nyin ye ne ba no nyin no hyehyɛ ise won siesie no fefefe na ontena no so eja ho fa ne nyije na ni kakra oponko de untumi top onko fa ne metina fie no nwe sare no numu nsukwa wasa otena no so na utumi ede no echinchin no kwa America kakra enti dai sunumu no eja kakarite oponko no so no ohwe ase ohwe ase na afei ne koma bo peri na mpofrim osore na akwa ba akoko bisa ni se yeja na den na eyo no kai so hwenyame na emom adechia frɛ opanyin bi a wɔfrɛ no ntiamoa eja ntiamoa ebreme eja ntiamoa so homa ne kyerɛ yɛn sɛ odunsini kɛse pa a eja kakari genudi nti ɔno na ɔbae ɔbɛkyerɛ no dae ase sɛ ɛne dae ase ɛne sɛ ubenya ɔba afi ɔbea bi nkyɛn na sa ɔbea no a ɔbɛware no ubehwim na fi obi nsem esa ne say obi dede daw nanso esa ne usika ne ade a wonti ubetumi ahwim no afi ne nsem na eye abofra no ona so ponko a odo hwe ase ne nso sa abofra na obema wo akọ amane bebre mu na otena ase no santu ne foka kire ni se sanka ebetumi a aware etoso ya biesa kra de ankente so okọ ho esa ne say no wo yere no benu de daw eja kakari ti no tie ampeni ampa ne nkwea ibe ka kire no ebe yi na suti se wa hu obia kama bi ewa eja bonsu fi na saa obia ne ho ye fese na em se na nkwea ne nimni a won wura no ope nkwea no wonim se ne a won wura no ne jemia ho ne ade e fa nti wo hu no hu se eyi de ye wura bepe nti wo yi na suti ono so de ne nutu form wo ye ni hwehwem ni ade nyina no hu se yampa eja kakari wo ba bia otesa na ewura no ni din ede kunadu homa ni se ewura no din de kunadu na eye eja kakari ofiase etu ewura yi so se opese oka hwese bia ebe farmer na no ne natena ampa okọgbo so hwe no ewura ne ka kire ni se owo kunu ne da ni kunu no homa ni se wo fre ni se nkwanta bisa na homa ne kire se emra wo kunadu foforo no na nkwanta bisa okoje aware okosi na siwa ama chese obi anim se ne yere ene kunadu na nso eja kakari mia ne nia osankura kwọbọ eja nti amoya mane se eja nti amoya daya misu ya o kire masi na abamu yo na nso obia mi hu no no de enye niza wa futu no befa enti bua me eja enso eboa no ma omano omano niema eduhwan bia chese obetumi ede akwakọ sra obia no ho a etiefo chese ebe farmer no miken obia kai adibia na ebi osu an water abo needing for girls mama fina eche se bia na for girls na agenti amwa ema no ampani ampa so kunadu utumu ze ne ye ya ofiase kire no ema obiare hu ise na ne afiase eja kakari ho ampani ampa so kunadu ne maame afiase eba ne nsra ba mu ba ne muyem se onya nkwanta bisa isa ne se nkwanta bisa wo sika bia mpo nseda eni ne ho na ontumi enseda enso enhwe no enti onya no nware eja kakari asem yiye nkwanta bisa yawo eye ne yawo na okobo na wofu amane se me na ne meja
asema abani o na ne na eye nkwanta bisa ne na e ka kire ni se me ka kire o se awura yi se me oti onware o me ka wi asensem ni na o se wonte se wahu ni aba e na nkwanta bisa se yo o de enye si awie na me betu bata bi enti se wo ho na hu se me tu bata ma en how efe so homa no ma yehu yi se kunadu abu nkwanta bisa be we abu ne be se nkwanta bisa ankasa kora nyame adom wahu se okun baby adu no enye ono ankasa ne ko ofa yen adu no watu ni din se kunadu ne eja kakari aware kunadu ne eja kakari aware mama fina yema wakwa aba eba okuma bio ya oba yo mama koko mama yema wakwa aba eba okuma bio yo emi say mama koko e de embe hyen yen akenkan no mu afi kunadu ne eja kakari aware hobio enti no yen nyina yen tena ase na yen tie akenkan no kunadu ne eja kakari aware dakura wie bia eja kakari tini fi anim rije mframa kakra no osomafo bi ba ne nchen bese no se efe onfa kunadu ti ademra ebi obia no aberwa apene aware no so eja kakari nso de nkrama osomafo no se wate na wonhwe nanim nkosi adeche anopa no eja kakari yi nipa baanu dia warije sika no soma won obia no neja nchen nanso eja na mpene na okadisi achi se momfa sika no nkoma ne osoma amon na aboa biako wonyino ayanu meba na ware dedawo na ni kunu nkwanta bi se achi mempese mehu obarima fufuru biara wo manim ha se orbe ware meba no anka ye nyina bewu asmafu yi de sika ne san won achi de amane ekobo eja kakari asemi ha eja kakari yi na asmafu no kan se onya bu aseto na obia no ne na abrewade wa pene aware no so ya wo nsuro hwe enti ni ebeye biara obenya na aware no eja kakari de asem koto ebusua panya nim ma wo frɛ eja bonsu ka kire ne se nemri won kyerɛ bia ma aware enti o ma bia no kwan ma onye ne opɛ eja bonsu bu ai se akora nkwanta bi se be jo bia ya aware fi ne mofra ase enti se mi fi achi de ne ma oberma fofora na ma ye bone ebusua pɛ yi ne se ewom saade nanso obia na nya abue na no yaka se orenware ne yi bribiara ni hɔ a wo betimi aye enti safa nkwanta bi se sika watua wo obia no ho nyina akoma no se wo hwɛ na wuri nya bia fatu oberma foforo ne montua ne nyina ansa na wo de obia na ama no se wutumi ye saade a mera biara ni hɔ a ebe kyerɛw na wuri ntua sidi anam peswampo eja bonsu so dan asem no ma ebusua panyin si woni yan ebusua yi mu panyin enti asem biara wo beka yi no mere ntumi mu so mede ni nyina hye wonsa de hu dwuma sani asem biara re maachi ebusua panyin de asem no koto eja kakara nim na esane so opo bia ni nti opene so se obetua sika biara nkwanta bi se atua wo bia no ho wo bus kana no ekosi si dia hanan eja kakari kofa sika bere ebusua panyin no na ono so de koma nkwanta bi sa wante wo so peswampu entua ne kabi wo kan nkwanta bi se so renye sika no mu peswampu na odini nyina ache wo sande eja kakari sika koma no kire no se afei obia ne hye ne nsa enti o maye ne ho ade mfa no nkotene ne fi afei nkwanta bi se nso obia ne fi ne nsa enti oye na adwene so ne eja kakari bedi no se ne ese orumfa no nko otemufu biara nim na mum one no bedi no wofam anadwo fa bi nkwanta bi saka kire na aberwa se wo meribetu kwan bi na ansa na mefi kuro yi mu no mede wo hye menua panyin nsa ni ehia obiara bisa no na obeya ama wo bone a ababa yi di ayeme na mepɛ se metua no soka oka asa no na aberwa sui nanso abrante wa no dwudwo no ma no ne boto ne yam ahema dache no ofre ne nua panyin no de to nanim se mmiri tu kwan akọ baabi
enso minnim faako Amerikɔ ne da meba enti me de mabre wa hye wonsa hwɛ no so yie kosi sɛ meba ne ebehia no biara yema no pepepe ɔfa ne tuo ne na pretwa fa sika kakra gu ne kotokumu pro hwe so a wanhyɛ mpaboa mpo ankyɛ koraa na n'akyi kwan yerai odi kwan mu na pii ɔnante wa wia ne anadwo na ɔda nkuro ahoro pii a onnim biara soso esane bi pii nso to no agya kakari ware kunadu de no kɔtena ne fi sika ɔsɛ wa ware no ho nyɛ adewa na nipa a wɔba ware no ase nso twam apem a wɔ mu binum enya baabi anyina mpo na nkantum sɛ watena se osikani kakari ayɛ furuhia ne sen ɔhene mpo ayɛ furuhia na onya akyɛde pii nso afi bi akɔ akyi no kunadu wɔ babarima na ɛyɛ agya kakari de sɛ wanya ɔba na ni gye na ɔto abofra ne din akwasi nyamekyɛ abofra ne nyin temtem na ne ho yɛ fɛ te sɛ na abrewara pɛ na ne tenten ne ne bra nso sɛ agya kakari nyamekyɛ di mfiasia no na agya de no kɔ school esane so obu ade na ɔyɛ abofra pɛnti mpanyin ne mofra nyinaa pɛ na asɛm na nkrɔfo man akyɛde pii na agya si ɔdan foforo wɔ na adi wɔ hɔ man no na bere biara ne mfɛfo kɔ ne nkyɛn ne no kɔdi aguru ɛtɔ da bi nso a wɔto anansesɛm de gye wɔn ani na da bi nso wo bubɛ kyerɛ mɛ nase so nti ɔfa yɛde so yi ɛyɛ nkwantabisa wakodu ɔkɔnfo yaw kyerɛ fi nti mama fi na abɛtoa so amaye eda ase nkwantabisa kodu ɔkɔnfo yaw kyerɛ fi nkwantabisa nam no okodu kwai bi mu efe na wabrɛ enti ɔtena adua kɛse bi ase sɛ ɔrehome kakra ansa na watoa na kwantu no so ɔpatwɛre dua no na ni wia no ma ɔdai hate ɔda dua na ase no ti wɔnam sɛ nipa bi rekasa wɔ kwai no mu saa nipa yi yɛ adwotwafo bi a wɔte kwai no mu kunkum akwantufu fa wɔn ho sika ne nneɛma nyinaa nia ne ti bɛyɛ yɛn so tumi guankɔ fie wobedu nkwantabisa nkyɛn no wopusuo no ma ɔtew n'ani obisaa no de kodi a ɔrehwehwɛ wɔ kwai no mu ɔbaako bisaa no sɛ madamfo woyɛ odwotwafo anaa nkwantabisa buae sɛ daabi osikani bi agye me yere na mepɛ sɛ mikotua no so ka adwotwafo no panyin no serew no osi ho madamfo woyɛ kwasea paa enti na wanante wabedu ha yi nyama wo yere no nko ne ɔbea wɔ ɔman no mu so wuri nye ɔbea foforo nware no na wo nko ara nam saa kwa bentu yi mu yi wonim sɛ kwa yi mu ye hu wo nko ara nam ha yi wuwu a wawu nkwase ewu sɔre die akyi na yɛ nkɔma wadwuma nyɛ nkwantabisa mpene so na ɔfaa ne kwan kɔe nkwantabisa kɔɔ n'anim kakra no ɔte akyene yɛn ne nyonto ohyia abrante bi na obisa no nea eyinom nyinaa kyerɛ abrante no buae sɛ woreyɛ adu kuro mu na nea wote no yɛ akɔmfo akyene ena yɛ fofie na akɔmfo rekom nkwantabisa sɛ ɛyɛ me sɛ kuro yi so yiye enti wogye di sɛ metumi anya obi a onim fam ma wayɛ ma ade bi ama me wura no buae sɛ ma woyɛ wɔ ho nti na wode bisa saa asɛm yi wonnim kuro yi din nkwantabisa buae sɛ daabi minti kuro yi din da abrante no sɛ wɔfrɛ kuro yi amfa mfiri efisɛ obiara ni kuro yi mu a onim bɔne fafiri obiara ofi kuro yi mu nso nim daakye mu nsɛm sɛ mekasa yi mpo wobɛtumi ama wahu nea esi wɔ kuro yi mu nyinaa nkwantabisa bisa owura no sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ obi bɔne a wogye di sɛ obɛnya obi aboa no owura no buae sɛ wɔnyɛ na ɛno koraa ne wɔn adwuma titiriw sɛ wotie kuro no din a wotumi hu sɛ wobɛtumi adi taa adwuma yi ɔkwantuni no bisa bio sɛ midu kuro yi mu a hena na mimi sa n'akyi kwan abrante no nso buae
sɛ wodu hɔ a bisa ɔhene no fi na ɔno na obetumi ama wahu biribiara a ehia wo nyinaa mu pefee. Nkwantabisa du kuro no mu no ohyia abrante bi bisa na ɔhene no fi na ɔno nso bua sɛ ɔyɛ ɔkwantuni a ɔretwam enti onim obiara wɔ kuro no mu. Ohyia obi foforo ɔkan sɛ wɔni ɔhene wɔ kuro no mu na ne ɔhwɛ so no ne ɔkɔmfo panyin Yawkyere. Ɔkyerɛ no sɛ Yawkyere yi yɛ ɔkɔmfo bi a ohu ade yiye na otumi hu nea ebesi daakye nyinaa. Ɔtoa so sɛ ɔrekasa yi mpo wahu dedaw sɛ obi reba ne nkyɛn. Enti osee no sɛ oni n'akyi na ɔnkɔkyere ne fi efisɛ ɔkwan nware koraa. Agya Yawkyere bisa faako a nkwantabisa fi ma ɔkyerɛ no sɛ ofidɔme abra. Ɔkɔmfo ne maa ne yere siesie dabere ma ɔhɔho no na ɔkaa ho sɛ ade kye a ɔbɛyɛ ne ɔhwehwɛ no ama no pɛpɛɛpɛ. Enti nkwantabisa krae wɔn kɔdae. Anadwofa no agya Yawkyere kɔɔ n'abosonnan mu kobisa hu nea ɛhaw nkwantabisa a enti ɔnam de abedu hɔ no. Obisa ne yere se mahu nea abrante no de nam nyinaa na memmoa no ana. Ne yere no buae se sɛ obedi nea wobɛka akyerɛ no so de a hwee nsiw ho kwan. Wobɛbɔ mmɔden aboa no efisɛ onipa yɛ mmɔbɔ. Ade kyee no nkwantabisa kɔma ɔpanyin no akye see no sɛ agya anadwofa yi dadwene ama mantumi ana koraa. Ɔkɔmfo no buae se owura twa wo butu yam na wode nam nyinaa ma ehu dedaw. Wobɛguare adidi na ɛno akyi yɛatena ase adi yɛn asɛm no ho dwuma. W'asɛm a wode bɛyi asɛnketewa bi a mimu no hwee koraa. Nkwantabisa guare siesie no ho na odidii. Owiei no agya Yawkyere de no kɔɔ ɔdan mu. Ɔkɔmfo panyin no saw nsu gu ayowa mu de nsa yi apae wɔ nsu no mu. Owi apae no obisa nkwantabisa se abrante wonim agya Kofi Kakari ne akui akona du. Nkwantabisa buae se yiw minim wɔn baanu nyinaa. Ɔkɔmfo no toa so se anka akona du yɛ wo yere a wɔde no maa wo fi ne mmofra ase. Nanso agya Kakari a mebɔɔ ne din no agya ɔbea no afi wo nsam. Saa asɛm yi na ɛha wo a enti wonam abedu ha yi. W'adwene yɛ wo sɛ sika a ɔwɔ sen wo nti na ama abasa. Nanso ɛnte sa. Nea ɛnam so a waware ɔbea no ne sɛ watena ase mfe 40 a ɔnni ba. Na ɔpɛ sɛ ɔware saa babaa yi no na ɔne no wo ba. Da kora anadwofa bi a wada no ɔsoo da hu sɛ ɔware saa ɔbea no a ɔbɛwo babarima ama no. Ne dae no nso aba mu pɛpɛɛpɛ. Na sɛ wohwɛ abɔfra a ne yere no awo no a adwenbɔne biara remma wo tirim sɛ wobɛsɛe ne tinwi baako mpo. Enti gyae biribiara mɛnka na fa w'asɛm nyinaa ma Onyame na ɔno na onim ade nyinaa na biribiara nso ne yɛ. Nkwantabisa bisa agya Yawkyere se owura enti worentumi nya ho hwee ma me ana. Minim sɛ ɔbɛnti na agya Kakari agye ɔbea no afi me nsam de. Nanso sɛne asɛm no haw me no mepɛ sɛ me no ne di no sɛne ɛfata. Sɛ mesɛ merigya asɛm no mu a ɛrenyɛ yie efisɛ mehu ɔbarima no anaasɛ ɔbea no a ɛyɛ me sɛ memfa nkrante ntwitwa wɔn baanu nyinaa. Agya Yawkyere buae se eyi nya den mɛtumi ayɛ nea wohwehwɛ no nyinaa ma wo na mmom ɛho haw na ɛdɔɔso nanso ne nyinaa bɛda wo so. Abrante no buae se minsuro ma mehu sɛ madu m'akwantu no awie efisɛ madi nsiw aka sɛ mɛyɛ wɔn bɔne no ɔkwan biara a menya no mɛfa so. Sɛ wose worenyɛ ho hwee koraa ɛne mɛtua m'akwantu no so akosi bere a mehu biribiara awie. Sɛ mewu po a mepɛ sen saa kwaseabu a wɔde abu me. Ɔkɔmfo Yawkyere se nkwantabisa mɛyɛ biribiara ama wo
na dinsiw sɛ ne ɛbɛba wo so biara wo pene so kwanta bi sɛ pene so dinsiw no ma bosom sɛ ɔno na ose ɔkɔmfo no ni sɛ adwuma no ma no enti ne ebesi biara ɔpere so ne ɛho asotwe nyinaa agya ya ɔkyere ka kyerɛ nkwanta bi sɛ wɔahu sɛ asɛm no hia no paa na mmom aka ade baako bi pɛ a ɛsɛ sɛ onya de brɛ no ɔkyerɛ no dua bi sɛ ɔnkɔ wae ho bi mmerɛ no na ɔmfa mfra aduru mma no nkwanta bi sɛ agya ya ɔkyere sɛ ɔbɛyɛ dan anya saa dua no bi agya ya ɔkyere nso bua no sɛ gye sɛ ɔno ankasa akɔhwehwɛ bi mmom ɔkaka ho sɛ onim sɛ kwaeberentum bi wɔ baabi a emu nnua nyinaa yɛ dua a wɔreka no ho asɛm no bi ɔkɔmfo no toa so sɛ efi kuro no mu kɔkwae no mu nware nanso ontumi nkyerɛ no hɔ pɔtee ose ɔyɛ abofra no na n'agya bɔɔ dua no din kyerɛɛ no na ɔkyerɛ no nea wɔde yɛ nyinaa ose ofii no kurom baa hɔ akyɛ na n'agya nnim faako a ɔwɔ mpiren ɛfiri sɛ ɔte watua guan fii n'agya fi nkwanta bi sa nso kan se mɛnyɛ de nsiw anom abosom yi otwa na etwa sɛ dwumadi no nso kɔ so ɛfiri sɛ mpanyimfo biba bi sɛ ɔbarima akokɔ n'anim na ɔnko san n'akyi nea mɛnyɛ aka sɛ mɛyɛ no ɛsɛ sɛ meyɛ sɛ manyɛ a na meyɛ ɔbea obi sɛ ɔkɔmfo no se na wo sɛ worentumi nkyerɛ me ne adua no wɔ pɛɛ yi na yɛbɛyɛ ne dɛn ɛne mɛyɛ dɛn anya dua no bi awae ho agya yɛ ɔkyere buae se mɛkyerɛ wo m'agya kurom na wakɔbisa akora no ɔno na onim kwae adua no wɔ mu no saa kuro no din de ehia ma adwene manya din de ɔpanyin kwa me bedi ako ɔyɛ onipa bi a ɔpɛ nkɔmmɔ yiye enti ɔtaatena nkwankwa nnua bi a esi kuro no abɔnten so no ase gye n'ani kuro yi a edi yɛn di isua na wɔrekɔ so enti gye saa suman yi na wohu akora no a wode akyerɛ no na ni bɔ saa suman yi so a ɔbɛyɛ ne ehia wo biara ama wo pɛpɛɛpɛ nkwanta bisa no ni di nkra ma osi mu kɔe ɔbrɛ na akwantu yi mu yiye enti sesei nea yɛakenkan akɔakɔdu yɛn ahu nkwanta bisa adwene a wakɔ akɔfa nyame adom wakɔ akɔdu kuro a ɔhwehwɛ so ebi a wadu kuro a ɔdwen sɛ ebi a nyame yɛ adom a ne ɔhwehwɛ no ne nsa bɛka ampa wakɔ akɔhyia ɔpanyin yɛ ɔkyere homa no nso rekyerɛ yɛn sɛ ɔpanyin yɛ ɔkyere yɛ ɔkɔmfo a wabɛn yiye enti obetumi aboa no ampa ɔne no adi nkɔmmɔ sesei nkwanta bisa ɛresi kwan so atoa na akwantu no so ebio yɛre toa so nkwanta bi sa akwantu ntua so nkwanta bi sa kodu ehia ma adwene no obisa ɔkɔmfo ya ɔkyere n'agya fi kwan nanso wanyo obi a ɔbɛkyere no obiara adwene sɛ ɔyɛ ɔbɔdamfo nti ofi ase di ne ho fɛw wobisa no ne ofi bae na ɔkyerɛ wɔn sɛ ofi amfa mfiri na ɔreba nkwanta bi sa di kuro no mu dadu a ɔhu nea ɔmfa ne tinto esane sɛ ne yura fi agya bedi akodi nti ɔde agya ya ɔkyere din na ebisa na agya fi agya ya ɔkyere nso fi kuro no mu bra ɔyɛ abofra nti obiara ntimi nkae no nkwanta bi sa nante wabrɛ nti ɔkɔtena adua bi ase wɔ abɔnten so sɛ adua no ne nkwankwa nnua a agya ya ɔkyere ka ho asɛm kyerɛ no no dɔnhwerewa bien akyi no ɔpanyin bi bɛtena ne nkyɛn ɔpanyin yi fi ase ne no bɔ nkɔmmɔ akora yi bisa no ne ofi na ɔno nso kyerɛ no sɛ ofi amfa mfiri na ɔrehwehwɛ ɔkɔmfo ya ɔkyere n'agya fi nkwanta bi sa kan sɛ ɔkɔmfo yi kyerɛ no n'agya di nanso ne yere fi agya bedi ako nso kan sɛ mewɔ babarima bi a ɛbɛyɛ mfe aduanan ne ofi me nkyɛn menim kurow a ɔwɔ so na obiara nso nka ne ho asɛm ma mente da ɛtɔ da bi a medwen ho sɛ makɔhwehwɛ n'akyi kwan nso esane sɛ menim biara a ɔwɔ nti adwene biara mɛyɛ wɔ no ho no yɛ ɔkwa nkwanta bi sa nso kan sɛ ɛne Jamani osoma me na agya nkyɛn yara na woreka ne ho asɛm yi
Eje bedi akubisa say abrante a worka na asem ni su teden oye kokko nkwanta bi se buye so oye tenten brang tuntum na hwene ware na ne ti nsoso efe oye ohoden fonso ogusuru kasa no na akora no so awen na suretie no akora no buye se wo se wo frɛ ne den nkwanta bi se buye se wo frɛ no konfo ya okere na kurowa a otimu no so wo frɛ ne den wo frɛ na mfa mfiri na wo nso ufi he eja mifidome abra na meja ne kakari eyo opanyin ni tirim na no se menti se din a worobobo ibida nanso se ne awusi kire no megye di se eye meba no meba ni diga nkasa ne kwasi brenya na otu kwan ache yiye nkwanta bi se bu yes eja eye no kware na sebe kwase ya na maye se menti mi amisa ne yiye na eja din a obo kire mi mpo me were fi eja bedi akode nkwanta bi sako onifi wodu fie no abrante no koto ho se ordinade so ya okita no reto fam preko pe na suman bi eja ya okere de ma no so mfanye senkyere ne nkere na eja no fi to fam oma suman so de kire opanyin ni se eyi ne senkyere ne a wo ba ni se me de kire wo pa wurinye hu akinye kura na wo behu no ntempara eja bedi akohu suman yi no ayroho kan no na ofi asisuin opapa na anim no okae se asedan ka Nyankopon ode anije ye nkwanta bisa awa etu okae se nia wahu ne baachi kwan ama no no nso ye ne ba oma abranti nsu gware ma na duan di akora yi ne trans bonkomo wogusuru bonkomo no nkwanta bisa de tu ejabedi akoya nim se meden krafi uba ne nkyang bre ni nu akuma no na okwahi ana akora ne buya se wa fie dididawo wara woni mranti wontimi ntena fie sima bi akumpo wakra fie wi abri se orukọ ne yonku bi nkyang na ebesi sa abri yon mai anche kura na abofra no bai na nkwanta bi sa de to na nim se wonu apanyin asoma se menkọ wai dua bi homra na ofanye duruma me na semereba minsi ha mfa wonko na ohun wache na anu sipe na akura ni se nha wo kura na dua ne de mekere wo ne ebi wo na wakọwa ebi di akoye ne a ehia wo nyina nkwanta bi sa di na anu wo kromo nkwanta bi sa du na anu wo kromo na ejabedi akote ne nsem a odinam no ofi asitu no fo sanka omma biara nha no na mom onya yobia na chidi efise kwaya dua no wo mu no mu ye ase obiara je akinye kọ ho a orensan na achi mabiu ejabedi akoka ese wadi kro no mu mfi aduosia nanso ohu obiara watu akosa akwai no mu asan abada ne okọ ho no ne funumpo wo hu nkwanta bi se buya ese eja enye hwe owu mo nkwamo mekọ akora ne dwen ho se omoko a orinhu ne ba na achi kwan biu enti o se ne se onfa de bekuma no nkọ ne nua ne nkyɛn ansa na wabesen akọ ono nso ka ese daabi oberima kokọ nanim na onko nsan na achi enti wanya akasọrọ kọ nanim no obekọ ara kosi bra obenya ne a orehwehwe enti osori si kwan so akora bedi akofre ne ka kire ne se onsan na achi na ade achia na ade chia obema ne ba no akọkire no kwan a wode kokwan no ade chia no ejabedi akoma nkwanta bi sesi didu se onfanto aduan ni wo kwan so kosi bra obenya aduan bi awaya ba nkwanta bi sada akora na se na okra ne si kwan so opanyin ne ma ne ba no koja abranti kwan wodu okwan ne finfin no abofra no ne di nkra na nkwanta bi sesi mu kwai onante okakra na watu mirika nso kakra onante kakra na watu mirika kakra etiefo yebe home so kakra na yasan ato yasubio tumno
97.1. Akropon Kapim. Okuma Radio 97.1. Ohunemu beso nsu wa wonga tu kwanta bisa fu biara kwanta bisa se orientie yare to yaso kwanta bisa akwantumu amanihunu kwanta bisa nantewe beye akwansin aduonu afi owiafi aseboy de nenen fifiri phone ne ntade te se ne awahwie nsu aguno so na okom so fi asede no odu asuwa bi ho no otena asididi oriye no oyi no ho ntade na osi asu no mu se origuare esa ne se nsu no ye nwini nti ode tua bi a okita isa obi a obenom wo kwan so efise nsu ho ye na ogusuru riguare ara na ote se nipa bi rekasaba ne a owo ho obehwe na achia nipa banu bi a wogina hoyi sa nipa yi hu ye husin biribiara ankwanta bisa ahia no wo na akwantu yi mu ohu won no obohu kakra na so ode akukuduru bisa won sei dan na mo rehwehwe wo ha kwa yi ya mode ana wobuya ise na won so wore ye den wo kwa yi mu na hina na ode wo ba ha uni za akwa yi ye yen uni se sa akwa yi nyina hyeyensa kwanta bisa buya ise manante wa bre na miriguare ni yensu ya na mereko nipa no mu baako kan ise kwasia fisunu mu bra prekope danfu yisi nsunu mu twin kwanta bisa fi mu pue hwe na sum mo hwe fem afei won ba nu nyina to se no so hwe no kosi se oto brawo wo hu se wa ye mrew na ontumi nkasa no wo jaw no to ho fan hu sika nyina akwai nkwanta bisa na afei oriye wi wo ko won anim kakra no wo dwen hu se wo besan won achi de senkyere ni bi akoto nkwanta bisa ho a ebegu nanim ase wone mfefu mu wodu ne nchen no won mu ba ko kan ise wani agye wa ha pa unzuro yen wunim se yeni nipa yehu wo saa asase so abrante no buya ise mahweme afa misika nyina na den bio na aka a mo hwehwe afime nchen nipa no mu ba ko buya ise waso na yeri betwa afi wo na wo de asua nyansa wuse waso nte asem na wani nso nipa na enya asem a anka wanu abiako nso mpo yebetu afi wo ampara wetwa nkwantambisa asubenkum na wogya no kwai nkwantambisa wira howe na osui pi
eyi na echi no kwantambisa tua na akwantu no so ara owiare kɔtɔ no ɔkɔtɔ agwadifu bi wɔ kwan so ohu wɔn atiko no ɔteɛ mu frɛ wɔn na nipa yi twa wɔn ani hwɛ no no wofi ase teɛteɛm se orifuo nkwantabisa ka kyerɛ wɔn se ɔnyɛ orifo na emom ɔyɛ ɔkwantuni wobisa no se woyɛ ɔkwantuni na ɛyɛ dɛn na waso atwa yi abrante yi kyerɛ wɔn nea ɛyɛ na nipa bɛnu bi begye ni sika na wɔsan twa naso afei ɔpa wɔn kyɛw sɛ ɔne wɔn bɛbom anantew atoa akwantu no so wɔne no nantewe na wodidi bom te sɛ anuanom wɔka kyerɛ no sɛ ɛsiane sɛ ɔkwan no mu yehu nti ɔbaakofo ntumi nantew mfa hɔ na mmom wɔfa no akuaku wɔkɔdu gua so no nkwantabisa boɛ agwadifo no ma wɔtɔn wɔn nneɛma nyinaa ɔtena hɔ ara kosii sɛ agwadifo no nyinaa tufi gua no so ne namfonom daa no ase kyɛɛ no sika kakra sɛ ɔmfa ntɔ aduan bi ndi ɔno nso daa wɔn ase na wɔne no di nkra gyaw no kwai afei nkwantabisa ayɛ ankonam bio ade asa nkwantabisa nim ni ɔbɛda ochinchin afiefi mu bisa dabre nanso esane sɛ naso biako atwa nti obiara amma no dabre efi sɛ wosusuwi sɛ oyowifo wɔpampam no toto wɔn adan mu dedai na onya baabi nnanti ɔsan na akyi kɔda agua no so ne werɛ howe nanso ɔkae sɛ ehwe nia onyame bɛyɛ biara je adodwofa no ɔte ntiantiamu sɛ orifuo ɔsɔre gyinae na n'ani so yɛ no totɔtotɔ ohui sɛ nipa no rebɛn nea ogyinae no ehu kɛse kaa no a onhu nea ɔnyɛ na adwene yɛ no sɛ oguan a nipa no de wɔn ani bebu sɛ ɔno ne orifo no enti ogyinaa nea ɔda hɔ ara ma wɔbɛtoo no wɔn mu baako kae sɛ orifo no ni na wɔnkyere no ɔno nso buae sɛ ɔnyɛ orifo nanso dɔm no ampene wɔde kanea bɛhwɛɛ n'anim na wɔhui sɛ n'aso atwa no wanyɛ nea ɔkan biara antum na wɔkyere no kɔɔ ahemfi wɔhuroo no te sɛ orifo ara pɛ wɔdu ahemfi hɔ no wɔbɔɔ ɔhene amanneɛ sɛ onipa no yɛ orifo a wakyere no ɔhene no ma wɔde no too afiase ma adekyee no obisaa n'anum nsɛm na ɔkyerɛ wɔn nea enti a obɛfii kuro no mu na ɔkɔda agua so obisaa no sɛ wosɛ wonyɛ orifo na ɛdɛn nti na wobae no woamfa wo ho ankɔkyerɛ ɔhene nkwantabisa ntumi amua asɛm yi ho bi enti wɔbu no fɔ de no kɔtoo afiase asram abiɛsa ɔkɔtoo nipa pii wɔ afiase hɔ awifo ne ɛpobɔfo sɛ wɔkɔ adwuma adewia ho nkɔmmɔ na wɔbɔ na wodwen sɛnea ɛbɛyɛ a wofi afiase hɔ akɔtoa wɔn adwuma so sɛ nipa yi rebɔ wɔn nkɔmmɔ a nkwantabisa mmue n'ano nka hwee na ɔmfa ne ho mfra wɔn mu nso ɔtena ase kom dwen nea ɛbɛyɛ na ne bere bedu na wanya kwan atoa n'akwantu so akɔdi ne dwuma ɛyɛ afiase hwɛfo no ngonwa enti ofiase bisa nkwantabisa nea ɛyɛ a wɔde no bɛto afiase nkwantabisa kyerɛ no nsɛm no nyinaa mu na naade yɛ ɔwɛmfo no mmɔbɔ nso wantumi anyɛ ho hwee nea ɔkan ara ne sɛ onyame bɛkyerɛ sɛ ɛyɛ onyame pa a ne biribedu asram abiɛsa dui no woyi nkwantabisa fi afiase esane sɛ ne ho sika asɛnti ɔde to ɔwɛmfo anim sɛ ɔmmɔ mmɔden hwehwɛ adwuma bi ma ɔnyɛ na wanya pɛsoa bi abɔ ne ho de atoa na akwantu so nkwantabisa de to ɔwɛmfo no anim sɛ owura mpire yi ohia kame mini pɛsoa mpo wɔ me ho enti mepa wo kyɛw home mmɔbɔ na mentena wo nkyɛn
menso mo senia ebeye na menya biribi adi na menya ntama biako bi nso afura nipa ɔwɛmfo no ne wɔn yɛ adwuma no toto gu na som se owura no yɛ owifo nti ɔmpam no ɔwɛmfo no anni wɔn akyi na mmom ogye nkwantabisa tena ne nkyɛn ne fɛfo no kan ara man na adwene dange na efe ɔkan se ɔbɛpam no ma wakɔ akyiri no ɔsan twene ho sɛ ɔrepam no na mmom ɔbɛsɔ no ahwɛ enti ɔma no sika sɛ ɔmfa ntɔn nneɛma nkwantabisa ani gye saa agwadi ho na ofi ase tɔn nneɛma ahorow pii nya mfa so bebree ma ne wura no dabi kwantabisa de to ne wura no anim se owura meda wase papa a wayɛ me ama me wayɛ ama me mebusuani mpo ne mere ntena sa me yaw pii sɛ merefi wo nkyɛn bere du sɛ metua ma akwantu no so kodi dwuma a ɛda m'anim no owura no nso buai sɛ megye di sɛ wowerɛ afi saa asɛm yi me nkyɛn ha a woti w'ani gye bere biara a wohwehwɛ nso w'ani gye bere biara na hwee nso nha o sɛ wotena me nkyɛn ha a bere biara a ehia wo mɛyɛ ama wo worentɔ ataade worentɔ ntama aduan nso wobɛnya bi adi kwa nha wo ho na fa wo nsɛm nyinaa ma nyame ɔno na onim nea ɛyɛ kwantabisa buai sɛ daabi owura saa asɛm yi ara ho na ama mahwere maso wawi etiefo wawi ame na maada afiase asram abiesa nso enti sɛ mesan m'akyi a na mfaso biara amma akwantu yi so mɛkɔ ara kɔsi sɛ mehu na awie sɛ mewu mpa daakye wɔde bɛyɛ atetesɛm aka sɛ ɛnam eyi so na nkwantabisa wui na obiara ahu sɛ meyɛ ɔbarima kokudurofo a mensuro biribiara asɛm yi yɛ ɔwɛmfo no yaw nanso oni ho hwee ka enti ɔsrɛ no sɛ ɔntena ne nkyɛn nansa mmoaboa ne ho sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛtumi aboa ne ho agya no kwan pa nansa akyi no ɔmaa no sididu ntade anan ne ntama abien na odii n'anim kogyaa no kwan wɔkɔɔ wɔn anim kakra no wɔkyiaa wɔn nsɛm na owura no hyiraa no maa no nante yie ɔkae sɛ ɛyɛ me yaw sɛ ebi a merenhu bio sɛ ɛyɛ onyame pa a daakye bi yɛbɛhyia bio wo ne nyame nkɔ nkwantabisa daa ne wura no ase sim kɔe na ho yɛ hare enti ankyɛ na okodu kuro biako ɛso ɛtiɛfo yɛn adubere a yɛbɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛn mu no yɛde mma no ɛretugua obi biara ɔwɔ asɛm bisa obi biara ɔwɔ sɛ ɔde biribi ɛbɛka ho no anaa mpo asɛm bi a yɛkan biribi a yɛkenkan a wante ase no wobɛtumi abisa ase nama no yɛ 0205 818748 0205 818748 Mama Fina. Yes. Ɛna me na akɔkɔ. Sese yɛn akɔ akɔhu ana yɛn ahu de aya akenkan no ɛde yɛn akɔ akɔdu. Kwantabisa se onya asɛm no mu. Dabi. Kwantabisa se onya saa asɛm yi. Na mama uhu kwantabisa den. Obeka se ɔte den. Esa ne sɛ me de asɛm yɛ me anka magya mu de daada. Me sika. So bere makoko n'anim onko nsan na echi. Ana wiase ibu yenye nipa nyina na wo ye nade a ɔde kyɛwu. Yo. Wasi abofra asi wafi ne mufra birim. Ɔne ne gori mfutuma mu te sɛ obi ne nua. Na di da so ne so ɔbɛware no. Oni sika de nanso ɔde na ahoɔden ai sɛ gya ma ɔkɔ afum kɔdɔ wɔn afu asekra na ade ma wɔn. Wɔn. Enti no ade ɔno no de napi abɔ ho ban no wo agya kakari agya bonsu. Ofan de agya bonsu. Agya kakari. Agya kakari wo de agya bonsu yakuna du agya. Agya. Wo agya kakari wo de sika.
erigi enti no enye nipa nyina na wo ye won bone a wo de beche obi asese nipa su obu ha o de be nyame onu so se onum so de fa soro a papa no wo sika you o de kwa himfi a obedi fo o de kwa court a oni sika be high lawyer to so de be fa fam oh to de fa fam na boni a yen fa mfiri no enema oha pi eba ye nso na mama bacho de na so beka afa kwantabisa ho kwantabisa so yo kukudurufo no you be see also on fa money nche so why am ya mesuma ye obi ese ya no oh nti okwan biara obefa so no nso begu na anim ase no na say obenya ni ohwehwe no obeye we kura de sanke enye animgu asesem o we kura de anka enye animgu asesem esa ne say eyobi na waje oyire yaude na so anka jana enye de ade enka onu si so nyai menka na sem na ye ne yawo ebi say wesi obi anasiwa obi a wesi nasiwa ahwere sika ne ade wo no ho de orintimi mo obi mefa ne dakoro enko onu wa hwiri sika o hwiri ahodin oh so yo hia ni esiwa no so obetu ya biribi o wasere ne ma bibiri ohwe ne oh nti eso obo ho ba no ma o ma mefa no kwa macho number no 0205 818748 0205 818748 enti anoning na okonfo a okodu ne nchen no nse okirekire no asese mpo anka onya asem no mu na enka mede me hu se anka okonfo no yodifo preko ori ibiribi adi ache no nti anka eye mpo anka wo so obisa ne se so se minya ne ka dia ene den na menye den ade menye do wesi ne hwene wesi nkete se obeye wesi se obeye ni opese oye ne se oye onya ni ohwehwe na onyai oh enti mama emze yembre eya be enti afutu ben na ye de be ma yenga tiefo a woritie yen afa amfa mfiri koma afutu a me de be ma atiefo ni se wi asi mu no ho obi tufu a obi ya oso asem panfu se obi kumu a wofum kumu a wonfum nwa sa be no oso wofum kumu a wonfum nwa no obi nsapa na otutu oso obi nsapa unu obi akwa atwe na nsapa se wakumu onu anu kwa atwe nsapa na okumu na oso nkase meso nsapa ntimi gwa no because nsapa nda akumu nipa ntansa oso nsapa su gwa no dilo oso wofum kuma wonfum nwa so enti no wiase mo no se obi ye wo bone a mejabi de se bone fache wo ho fache no na fa ona fa wasem nyame no nyame na odi yen asem ema yen afutu amede ma yen atiefu ne na mafo mama koko yo ese tufu yante eni onwa matiko po ti wotu yemfo a yentie bia yen adu de me se mama tia atiefu oh mi tia tiefu nyina na asem ba ko ne se yan papa ba yen nua ba ko yen ne adwuma o papa etua iyo okasa tumfu ni nua panyin a odi na achi pe wa fim wo besie ne memni da yi wo kro bia se ban dokro achiwa wo frɛ no akwadum wo besie ma me no weekend enti no yen a ye betumi no ye bekɔ enti echi ye ma aje atua ye ma ne shedding bi tia tiefu nyina anti koko ye tia tiefu nyina enti anti koko se munkoso na muntie ye na emi se ye papa yo feel like opening fianko opening fianko me ba chao se wo late na otie enka mesrel fankrama opening fianko ema me se kenkan me ya sanga ba bi o yen ni agina no pa yo yentene nka ene no school for the blind no opening latte yo it yesrel
anani din data na date enti opanyi yesra o sankofa kenkan me yenga san abe boy ya de da you ada uroma wa ma ye da awire ho abe anka system ni Ghana ye ne yakwa cover cap no sankenye de da you pa dia aka cap no ye ne ye befa o say mama no say penalty you oh you the da you ye the best etiefo bre hana bre be ma ye nkwan na ede sankofa kenkan ni dwumadi no asi da se ne ye besan asia uritie nso ankwa mentie frɛ obi biara bue wa frɛ no mu nyankwa akiri na obi biara enso emra na ye nso ade yakramo bye bye.